Yɛnkɔ na yɛne no nkɔ nkɔdi nkɔmmɔ sɛ nhyehyɛeɛ no a wɔayɛ no sɛn na ɛsi teɛ na baabifoɔ so aba na yɛnhyɛ yɛn dwumadie no ase. Me nua akɔ aba. Adwuma bɔkɔɔ. Biribiara hyɛ yie. Nyame adom na wo so ɛ. Nyame adom nso me ho yɛ. Weekend nnɛ te sɛn? Wokɔ he? Oh, na biribiara yɛ kama. Weekend so. Wofaa mu kakra? Oh, ɛnenam mu saa adwuma. Sompa FM. Ɛnenam mu saa na gya yɛ asra ba yi nti. Eh. Ba ne nyinaa mu no yɛ. Ne nyinaa mu yɛ. Dabi a meka sɛ Nyankopɔn ma adepa kye wo a. Yes. Na ɛsɛ biribiara yɛ kama. Wow. Nti adeɛ akye wo no nko ara deɛ adwuma ɛyɛ ara ne sa. Eh, divine selection. Aka yɛn. Aka ne Eh, abran na ɛka yɛn. Si divine selection. Ebi aka no. Ebi aka no. Eh, abran akɔ aba. Ya obi adeɛ. Obi adeɛ atwɛdeɛ da ho. Obi adeɛ atwɛdeɛ da ho. Hey, don't try if you try. Oh, ɔba adeɛ no adom. Okay. Bia yɛ kama. Aba yɛ ho ban. Ɛnɛ nso yɛ nawɔtwe foforɔ. Nti biribiara yɛ foforɔ. Yɛda Nyame ase paa. Obi daeɛ wansɔre. Oh. Weekend yi yɛhwehwɛ bi a yɛnhu no. Nanso so Nyame adom yɛ deɛ yɛte ase a. Yɛte ase a. Na kyerɛ sɛ ɛyɛ adom. Ah, adom ara kwa. Adom ara kwa. Medi asa Daddy saa. Lumba nso na ɛka yɛn. Oh, Oh, ɛnwom na no wo sa deɛ. w'anim Oh, hɔ. medi asa w'anim hɔ saa. Wow. Ayi, asa deɛ. Ɛyɛ. Yɛn nyinaa yɛ Deɛ ɛyɛ a na wasi me so ayi. Yeah, mesi Special so. request. Ayi. Mesi so bio. Weekend nsɛm bebree na esisi yɛ. Edi kan Chama wontumi Friday anɔpa no National Security foɔ storm ne fie na ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛne Chama wontumi ampa. Ɔno na ɔtumi ka kyerɛ President Mahama sɛ tama na ɔwɔ power no ka kyerɛ no sɛ sɛ ɔba Kumasi a ɔnye permission mfiri ne hɔ. Na ɔno no Kumasi ɔno na Kumasi ɛwɔ no ɔno na ɛhwɛ Kumasi so. Nanso n'ano wɔn kɔɔ ne fie na ɔteam Ghanafoɔ yi mo sɔre NPP foɔ mo sɔre. Bɛrima yɛ mmerɛ. Ɛyɛ asɛm o bɛrima yɛ mmerɛ bɛrima yɛ mmerɛ bɛrima yɛ mmerɛ. Ɛɛ nti yɛn no so yɛbɛdi ho nkɔmmɔ. Anɔpa yi, GPRTU foɔ ahyia na yɛgu so rebɔ National PRO na yɛte n'ahoma nom sɛ ɔbɛgye yɛn so. Yɛne no akasa, ɔsɛ ɔbɛkasa. Nti yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya no a. Nanso wofrɛ n'ahoma no am sɛ ɔfrɛ yɛfrɛ a ɔnkɔ, ɛkɔ but ɔntumi mpeke. 90.7 Na FM. yɛdi nkɔmmɔ abisa no sɛ wɔn hyiaeɛ no, in fact me ne no kasaeɛ ɔse biribiara atɔ din a kyerɛ sɛ eh, wɔn de fɛ no ntetesoɔ no wɔn de wɔn ayɛ wɔn ayɛ nhyehyɛɛ no nti wɔn de wɔn expectation ne sɛ ɛno nso ho nkɔmɔ ɛwɔ ha na anɛɛsefoɔ ne atikyafoɔ ɛna ɛnɛ yi yɛse yɛde wɔn kɔ Jamaica ɛna wɔn akɔ akɔyɛ adwuma asu wɔn kɔ Jamaica na wɔn akɔyɛ adwuma ɛno nso ho asɛm ɛwɔ ha n'ano Saturday no mepɔn adwuma a mekɔ awerɛhosɛm kɛseɛ bi sii wɔ traffic light yi a ɛwɔ ɛyɛ ɛyɛ wobɛto ho asɛm na wɔ around me deɛ mbɛpie so pɛɛ ɛɛ Toyota Corolla bi ɛna ɛɛ wɔne sɛ ne girls ne nua no ne ne team ɛna wɔn ɛyi wɔn sɛ yɛse na wɔn di nkɔmɔ so wɔn yɛ den o na wɔde hwee pragea baako mu nti na pragea no sa so fɔ nti ɔde hwi mu saa no na ɛyɛ mmiɛnsa ho ɔde hwe baako mu na baako no kɔbɔ baako na baako so bɔ baako na baako koraa tɔ baabi a best man twa pictures no ɛtɔ gata no mu a a ɛɛ owie na ɔkɔ pake wɔ Owura Lordina hɔ no, na ɔkɔ paake wɔ hɔ, na ofi odwane siiɛ, egyaa kaa no hɔ. Na ebinom se girl no a na ɔte mu ɔde no kɔ hospital. Ebi nso se dabi dabi, na wanwane a nka boys no deɛ nka adeɛ bɛsi nyɛ asɛm ketewa. Na ɛno nso ɔfaa ho ara. Na polisifoɔ, wei deɛ fan case, wɔde towing car ɛbɛtow kaa no de kɔɔɛ. Fan case, asɛm pɛ nipa o. Enti ma yɛnkɔ ahoma no so nkɔdi nkɔmmɔ. Nana Ansu Gyeaboɔ. yɛ GPRTU foɔ chairman wɔ Bono region, ɔno koraa German South ɔsan nso yɛ chairman wɔ hɔ. Nana aba ahoma no so. Yɛate sɛ wɔn se ntumu no a anasɛ ntesoɔ no a aba no, ntesoɔ no a aba no, wɔn deɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔn de yɛ adwuma koraa. Nana Yamoakye anɔpa yi ba Sompa FM so. Yɛn nyinaa yɛ tie Gyamase a Sompa. gyama so Na aburo. yo, Nana na wo ho yɛ deɛ? N'adom kwa divine selection enyi mi deɛ ɛna nim sɛ meka te asefoɔ mu. Yɛda Nyame ase dada. 90.7 Na FM. ɛyɛ ne teɛ sɛ sɛ German North, German South ne pɔtam hɔfoɔ GPRTU nhyehyɛ a wɔde aba sɛ nka fare no sese yɛato yɛate fuel so, nti nka ɛno so mmra fam no am sɛ wɔn nkurɔfoɔ no dodoɔ no ase ɔmo mfa nyɛ adwuma. Nana, adɛn? Asɛm a wobisa mu yi deɛ, ansa na mɛka so, ma me nkyia wɔtiefoɔ na menkyia madrabafoɔ so. Na Nkoransa koraa a wɔfrɛ me firi Nkoransa yɛ me kurom o. Oh, saa. Mebaa hɔ bɛyɛ adwuma paa na meyɛ district accountant. Ei. That time no na Kintampo North, Kintampo South South ne ada yi nyinaa na ɛyɛ one district. Nti na me nana meyɛ accountant. Hey, ɛnya asɛm. Deɛ Nana, akyiri yɛ ansa na yɛkyɛ mu ma Kintampo ɛkɔdii baabi na Nkoransa nso dii baabi no, ɛna yɛ transfer de me kɔɔ Kintampo, nti Nkoransa deɛ masɛ na mete Nana Ahema fie ɛwɔ Nkoransa. Nana, ɛno no yɛ yi abɛn no. That time na Nana Ifa Kwakuro of a blessed memory na ɔte ase. Nti saa bɛ ɔna na yɛ hene no ana? Na Nana Ifa Kwakuro of the blessed memory, ɔna na ɔyɛ manhene. Man hene ya. That's right. Nana no yi abɛn no, wobɛka yi abɛn no. Mesrɛ wo, wo deɛ yɛni nkɔmmɔ na instance saa mama no wankasa wogyagye da Ai, bi me a mɛtumi akyɛke ahu. A na Nana Ifa Kwakuro yɛ dabi ɔde me bataa ne ho yana me ne nanante koraa kakra. Ah. Nana, wodi no koraa ɛsound. Wedeɛ mema Nkoransafoɔ nyinaa kye. Na mema Nana Hemaa no na maame a na ɔsɛ no, yɛfrɛ no Mambo Ahene, yɛsɛ again, yɛfrɛ no again. Again, okay. Wɔhwɛ me so, wɔyɛ me sɛ ne ba, waa me sɛ ne ba. Yeah. Oh. Nana deɛ, wo kurom, wo kurom na ne deɛ ne wo kasa. Kurom pɛɛ, ɛnyɛ nkyɛn koraa. Okay, nti Nana, yɛmmra yɛn nkɔmmɔ no so. Yɛn nteɛ sɛ wa driverfoɔ no se ɔmo mfa saa fare no aba no 15% no nte soɔ no, ɔmo sɛ ɔmo mfa nyɛ adwuma. Yoo, meda mekyia w'atiefoɔ nyinaa, na ɛbɛyɛ me nwanwa sɛ wɔmbɛka sɛ wɔn mfa nyɛ adwuma. In fact, ne nti a wɔn ka saa no, before I say anything no, matu kwan since last Thursday. Me ne kurom hɔ nti instruction no baeɛ no anaa directives no firi head office baeɛ no, it is my duty sɛ mɛ communicate to all the branches 90.7 in FM. Bono region. Nti a wɔn ka sɛ wɔn mfa nyɛ ɛna meka yi, a wɔn ka sɛ wɔn mfa nyɛ ɛna meka yi, mente na me nsa amakyi me mpanimfoɔ no nso a wɔn akyi no nso, obiara mfrɛ me nka nkyerɛ me, nti abɔ mu pisa. But in other words, sɛ wɔn yɛ saa a, mɛdi ho yaw kakra paa mpo, because ade no wɔ the whole country ɛna aban de directives aba. Wɔn ne mpanimfoɔ na ɛkɔtena ase na wɔn yɛ nhyehyɛe sɛ yɛnte so 15% throughout the whole country, nti ɛnsɛ sɛ obi aka sɛ wɔntumi fa nyɛ adwuma. Nti meyɛ sorry, I will have to go back from where I am, baabi a mewɔ biara no, mɛtu mmirika asan m'akyi makɔ akɔhwɛ ne nti a wɔn yɛ saa adeɛ no. Nti ɛbɛyɛ nwanwa sɛ wɔn bɛka saa wɔ ho. Ɛyɛ mo nwanwa, ɛsɛ sɛ ɛyɛ me nwanwa. Ɛsɛ me mpanimfoɔ a ɛwɔ Nkran na ɛde directives aba sɛ yɛnyɛ no saa, nti ɛsɛ sɛ yɛyɛ no saa. Ɛsɛ sɛ yɛyɛ no saa. Deɛ bi a nka mɛma dwen bɛfa akɔ so no sɛ ebi a yɛyɛ na ntawantawa ne nteaseɛ nyɛ adwuma baabi baako ana mmienu bi, na nka masrɛ akwantufoɔ ɛne me driverfoɔ no sɛ yɛnya abotire na biribiara nhyɛ aseɛ no yɛ ana ɛnkɔtɔ tee, ntawantawa kakra bɛba mu na mmerɛ kɔ no na kyerɛ sɛ yɛde egu akwa mu ama nteaseɛ ayɛ adwuma yɛ nyinaa ntɛm. Na sɛ yɛka sɛ yɛmfa nyɛ adwuma nko ara deɛ a koraa deɛ a. Nana, wɔn nsɛm no bi yɛ sɛ fuel no koraa no ne ntesoɔ no nhyɛ da nyɛ much bi, ɛnnɔɔso biara. Afei ɛnyɛ no nko ara, spare parts ne wokɔtɔ a yɛntee so. Afei wɔn a wɔtɔn nneɛma, wɔhyia trade minister no, wɔn se 2 months ɛna wɔn no bɛte nneɛma so. Deɛ nti na wɔn deɛ ɛyɛ a wɔn se wɔn ɛnte so. Wasɛm a woka deɛ, ɛnti na meka sɛ ɛdu baabi a na ɛbɔ mu pusa. Saa ba ba sɛ nana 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 nana. Petrol no, the whole country yɛwɔ the same price. Ba nana mebɔ. Ɛnyɛ German deɛ no nko ana sɛbi yɛgya no baabi ɛwɔ a yɛnte so. Nti wahu nea nti a meka wasɛm saa no sɛ wakyerɛ pɔtee sɛ ɛyɛ German South and North no. Ɛyɛ German North, German South. Wɔn voices no koraa wɔ ha. Voice no koraa wɔ ha. Nti na ama me nso me concentration na kɔ German North and South. German North and South. Okay, nti nana, deɛ deɛ no meka ne sɛ petrol na yɛfi yɛate so a yɛn nyinaa operating within the 15% no, ɛyɛ the whole country is affecting everybody. Obi ani hɔ a ɛnka no. Ɛdi mi hu nea nti a obiara bɛka sɛ obi di 15% no so a yɛ German North and South nko abɛka sɛ ɔmo. If they have other reasons, they should let us know. Ebi ne nea ɔmo aka maka yi sɛ spare parts, sɛ woyɛ driver ni anaasɛ woyi car, ɛnyɛ fuel no nko a, wotɔ spare parts, wotɔ wei wei wei, ɛno no deɛ yɛntee so. Nti sɛ obi se akɔfa nneɛma, nneɛma no a ɛwɔ hɔ no nsan nti ɛma ɔmo 2 months a, deɛ nti na driverfoɔ nko ara deɛ ɛyɛ a yɛsɛ ɔmo ntete fɛ so fuel no koraa no nkɔɔ fam bebree saa, nti nka ɔmo nyɛ kakra nsa nka bi a saa reductions no bɛba nka aba. Papa, wasɛm a woka no, ɛno na meka sɛ we are all operating on the same condition. Anaa mede kɔ yɛ kasa yi mu a, nneɛma a ɛgyina so a yɛama yɛate lorry fare so no, saa condition no na ɛwɔ the whole country, including German North and South. Ada na yɛn nko ayɛ ka sɛ yɛte so a ɛnyɛ yie. Yɛn nyinaa te aseɛ sɛ spare parts, in fact, nneɛma a yɛde yɛ adwuma no, nyɛ petrol nko ara na yɛde yɛ. Yɛn nyinaa yɛ very much aware, yɛnim ɛnyɛ no nko ara na yɛde yɛ adwuma. Spare parts wɔ hɔ, tyres wɔ hɔ, no so many things. Ebiara ni hɔ a yɛate so kaprɛ koraa. Nti sɛ ɛka sɛ yɛka a, na nka ɛpɛ sɛ yɛ generalize no the whole country na German South nko ara ne North nko ara yɛka sɛ yɛnte aseɛ deɛ a, ɛkɔ mi ɛyɛ mi naa kakra. Nti me deɛ, advice a mede bɛma me madriverfoɔ no sɛ directives firi aban hɔ aba, the whole country obiara ɛredi so, nti yɛn nso yɛni so. Na mmom yɛdi so a, na sɛ yɛn nyinaa ka sɛ yɛwɔ ho asɛm bi ka na yɛde kɔto yɛn mpanimfoɔ anim a, sɛ yɛhwɛ na sɛ biribi wɔ mu a ɛsi yɛgyina so a, yɛn mpanimfoɔ no ne aban bɛsɛ ahyia bio na wɔn aka. Yɛn nyinaa ani da so wɔn aka sɛ yɛbɛte spare parts so, yɛbɛte mo so, yɛbɛte wei so. Sɛ eduru bere a yɛante so na sɛ yɛka ho asɛm a, the whole country anaasɛ yɛn mpanimfoɔ ne aban bɛhyia. Ɔn sɛ me nsɛm a meka no, meka ma ɛkɔ German South and North and South nko ara. Na mmom sɛ yɛ generalize na yɛn nyinaa te aseɛ sɛ spare parts no yɛnte so, ɛnyɛ yɛabodwo. Tyres yɛnte so, ɛnyɛ yɛabodwo. Lubricants yɛnte so, ɛnyɛ ahodwo. Na mmom deɛ yɛde aba a the whole country di so no, yɛnyɛ. Na mmom yɛwɔ biribi saa na sɛ yɛnte so na sɛ ɛha yɛn a, yɛn nyinaa yɛn ma German North and South yɛnte yɛn ho mfiri the whole Ghana ho. Yɛn nyinaa yɛni so. Na sɛ ɛba sɛ yɛn nyinaa pere sɛ bɛte spare part ne nneɛma no so a, yɛn nyinaa pere so na yɛne mpa ɛyɛ aban ahyia. De bɛsrɛ sɛ wɔn mmɔ mmɔden ano wɔn ti aseɛ. Okay, mate. Na nana bɛ nea waka yi na wakwantuo bɛtu mmirika yɛ meyɛ bia mɛgyae. Na mako a yɛde aba yi, wode yɛmfa German deɛ no nto nkyɛn kakra ansa. Yɛn nyinaa Afa yɛ tie yi so afa mpa. foforɔ. Nsɛm bebree bɛsisi, nteaseɛ bi nyɛ adwuma. Na yɛsrɛ wɔn ara, baabi a wɔnte aseɛ no, wɔnnya aboterɛ mma yɛn na wɔmfa nkɔ GPRT wɔ office biara a ɛbɛn wɔn. Sɛ woretu kwan na sɛ driver no yɛ biribi na wo feeli sɛ wonte aseɛ fa fare ho adeɛ anaasɛ biribi foforɔ bi mpo a, Bɔ mmɔden ara na kɔ GPRT office na wo ne mpanimfoɔ no ntena ase. Kwan bi a yɛbɛfa so a yɛbɛka ma akwantufoɔ ne ayifoɔ nyinaa, obiara nya aboterɛ, akwantufoɔ ne ayifoɔ nyinaa, obiara nya aboterɛ mfa ma yɛn na yɛne wɔn nyɛ adwuma. Yɛn nyinaa yɛretie Sompa. Ok nti Nana nso Gyiaboɔ yɛ Bono Region GPL2 chairman ɛna yɛne no akɔ akɔdi nkɔmmɔ no nti ma yɛnhwɛ sɛ yɛbɛnya ɔmo voices no bi na yɛabɔ ama. Ne deɛ yɛ nokorɛ. Kakra bi na ato ate afiri so. Ne deɛ yɛ nokorɛ. Kakra bi na ato ate afiri so. Ketewa bi o, ketekete ma mpɔre. Ɛnnuru baabiara. Eh, me se wode gallon kɔtɔ a, sɛ filling station foɔ na wɔn amia mu deɛ, I don't know. Na ɛno so nko ara no, yɛmfa nte lɔre fare so ma no nyɛ yie. Because wokɔ Mazi sɛ wokɔtɔ spare parts a, nnipa no, sɛ wɔn aba ne sɛ 3 months, nneɛma a wakɔkra no, agye ɛsansa. Ɛnti saa 3 months no nso a yɛso yɛ use car no, ɛda yɛn nso yɛ na yɛtɔɔ nneɛma firi hɔ. Ɛnti yɛ so yɛkɔ a, ɛbɛgensi yɛ. Adɛn nti ma yɛ so yɛntwe wɔn te wɔn deɛ no so a yɛn nso yɛate so. Nti yɛsrɛ Ghana aban sɛ ɔpɛ sɛ ɔbu man no ma obiara ho tɔ no wɔ Ghana ha deɛ a, ɛnneɛ ɔntena ase na ɔnyɛ analysis na ɔnhwɛ deɛ ɔreyɛ no, na deɛ ɔreyɛ no deɛ wakyea nti metwe n'adwene asi so. Ah, Gyama North, Gyama South, Berekum, hemfa, yɛn nyinaa yɛyɛ one. Yɛn Ɛboba nyinaa a yɛ kaa tie no so si hɔ. mpa. Fotesiri a fotesiri wobɛtua a yɛmfɔɔ so yɛmmɛto botom. Seesei yɛnkɔ nkɔdidi Because agye kaa sika no yɛde yɛgye ansa na yɛde wo akɔ. fotesiri wobɛtua fine memfɔɔ so o, woba Wotua ma aforo. pake me kaa si Wotua baabi aforo. wobe wo Wantua wontua a woforo. wokɔ wo baabi Wo me me na ne wo me ne ne wo asɛm akɔdu awie na woyɛ wei nyɛ kɛse. kɔɔto asɛm sɛ wobɛkye me wokɔ repɔɔto me sɛ ɔmo ka no ɛɛ sɛ Nipa no gye na se a yɛn yɛn report no no. Me wo ba me car si hɔ. Sesei koraa yɛn to lɔre fare mu no passenger foɔ ɔmo nnya car mfo. Ansa lɔre fare yɛato mu baako na wo te so na ano ada ketewa mampɔle nnuru dwonsɔ koraa wo se yɛn te so 15% what nti meda mo ase. Nanu yaa last week insurance nanu yaa yɛsi dollar aba fam ma fuel aba fam insurance ɛkɔ 7 million car kitikiti wɔ yi o taxi si yɛtua yɛtwa insurance 7 million one year 7 million ne sɛ sɛ nneɛma no kwaa na ɛkɔ soro mo nso so sɛ yɛatete bibi so yɛn yɛn tua yɛn ti kɛse so eti saa yɛn ti aseɛ ah taxi o driver koraa nka ho o driver nka ho nti kɔntire yɛde yɛ sekyena deɛ yɛgyina baabi a yɛgyina yɛde yɛn te sɛ dogo bi nua bɛ yɛn te hwee so nti o deɛ yɛn kra wei fa kɔto temamufoɔ anim na yɛhwɛ deɛ bɛsi nti yɛda ase. Wei deɛ ɛyɛ nya sɛ ɔmo mmɔ ne nyinaa. Ɛyɛ dodoɔ mmɔ ne nyinaa. Ah yoo me mpatsɔ Deɛ mɛsrɛ waguo no, akasa ɛno kakra ara na wotwa. aban sɛ ɔpɛ Sompa, sɛ yɛn ho tɔ yɛn sompa. deɛ a ɛsrɛ Gyama North Gyama South Wotie Berekum Sompa. yɛakwan akora tete pansam Sompa nti FM. saa fuel a ɔse yɛn wate so a yɛnte lɔre fare so no mesrɛ sɛ aban pɛ sɛ ɛyɛ possible deɛ a ɛne ɔmɛyɛ kwan no na ɔfa so baako bi a ɔbɛkɔtɔ bow joint wofa so baako bi a ɔbɛkɔtɔ tie rod wofa so baako bi a ɔbɛtɔ azɔva nti mesrɛ no nneɛma no nso sɛ ɔno nso sɛ 3 months akɔfo abɛgu hɔ 3 months ansa wate so nti yɛ so yɛntwɛn ɔte so wie a ah nipa no akra ne nneɛma no ɔte so wie a na sɛ aban bɛyɛ kwan no ma yɛ a yɛn nso yɛbɛte so nti campaign time no. Yabɔ yaba sompa sompa. Okay, nti wei ne neɛ German North and South foɔ ɛnso so ɛde to edwa na yɛnkɔ na Nana Kran Ntwi yɛ Alliance for Executive Director na ano Friday anɔpa na na yɛteeɛ sɛ National Security foɔ akɔ Chairman Wontumi fie wɔ Kumase na Yɛn ɛne nyinaa na ɛnyɛ yɛ asɛm tie ketewa so mpa. koraa nti Nana Kran wɔ ahoma no so yɛnkɔ na yɛne ne ni nkɔmmɔ. Nana makye anɔpa yi ɛba Sompa FM so. Megye so ɔhene. Nano Friday anɔpa no na yɛhwɛ social media na ehu sɛ Chairman Wontumi ne National Security foɔ atwa ne dan ho ahyia ne adeɛ a Nana menim sɛ wohu bi na wasan te bi. NPP party no kyerɛ sɛ NDC foɔ ba bɛn mu asɛ. ɛɛ wɔn ataake wɔn dodo ne adeɛ a amanfoɔ so kyerɛ sɛ sɛbio sɛ wafom wafom deɛ a ɛsɛ sɛ yɛkye wo anaasɛ ɛsɛ yɛfrɛ wo. Nana nsɛm a yɛkokɔkɔ so yi wogye ne sɛn? Yo, eh, medi nkan mɛkyia m'atiefoɔ na makyia Nkoranza Nwura ne Nkoranza man nyinaa. Um, me nua, ahu sɛ Ghana sesei de wa a yɛamanyɔsɛm ɛrekɔ no ɛne man mu nsɛm bi rekɔ no, sɛ yɛama yɛn ani anna hɔ na yɛansɔre waka ansesa yɛn nneɛma a, ɛnhwe a mmere bi bɛso no, man yi ɛbɛsɛe. Na sɛdeɛ yɛasi abrɛ na yɛn nananom abrɛ, mmerante a yɛaba yɛrebɔ yɛn ho mmɔden kakrakra yi nyinaa yɛsɛ yɛrekyekyere man no. Sɛ yɛanhwɛ yie na nneɛma gu hɔ, yɛantu angu a, ɛbɛsɛe man no. Kwan a politicians, ɛnyɛ NDC, wɔbɛpam wo straight afiri hɔ. Bɛkyerɛ wo sɛ baabi a wɔ no, ɛnyɛ wo gyinabea ni. So, ankɔ yie. NDC baeɛ, bi asi. Na the worst of all yɛ how a political appointees ɛne nnipa a wɔyɛ political exposed wɔn de di party akyi yɛfa so taataa panyin ho. Kwan a bɛfa so afiri wo ntumi. Wɔyɛ Ghanani na sɛbe wɔafom anaa wɔnam kwan bi so afa Ghana agyapadeɛ bi na sɛ yɛfrɛ no a yɛbɛtumi afrɛ no na Ghanafoɔ nyinaa no yɛnam mmara so agye. Sɛbe o, ɛɛ sɛ nnɛ wote sɛ bi afom a, buroni frɛ no sɛ suspect. Ɔnte sɛ ɔde no bɛkɔ court na court ahunu sɛ wabɔ korɔ no, wɔyɛ suspect. Na adeɛ a bɛfrɛ no national security no, ɛyɛ adeɛ sɛ Ghana ha yɛgu no anaasɛ yɛ revise national security. Sɛ woahu no a, national security akɔyɛ kuo bi a ɛyɛ mmerɛ bi a partyfoɔ bi nkurɔfoɔ bi ne form national security. NPP ba NPP foɔ nyɛ national security foɔ. NDC ba NDC foɔ national security foɔ. Enti sɛbe benni any security intelligence implication nneɛma a bɛyɛ biara. Enti sɛ wɔba wo so a, ɛyɛ politics na wɔde ba. Wei ɔyɛ party A ni, ɔnka yɛn ho, yɛnkɔ ataake no. Wei yɛ party C ni, yɛnkɔ ataake no. Nti m'adwene kyerɛ me sɛ national security a bɛka no, sɛbe sɛ wohwɛ aburokyiman mu CIA nom ne adeɛ a, it's an institution on its own a ɛnyɛ sɛ aban bi baa na wɔpɛ nipa gu mu. Egyina hɔ a ɛyɛ institution a ɛnyɛ party biara na regulate no. Nti ɛda mma yɛ formidable a bɛ investigation nneɛma a bɛyɛ biara no man no nyinaa gye tom no. Na Ghana ha de national security no ɛyɛ party na ɛfɔɔme. NPP baa bɛ deɛ, NDC baa bɛ deɛ nti bɛɛba wɔ hɔ a ɛyɛ Rambo saa sɛ wo bɛ act film no. Sɛbe sɛ wontumi, biribi ne asi na wɔn invite no a, sɛ wohwɛ a ɔtwerɛ letter, ne lawyer twerɛ letter de kɔɛ sɛ ne ho mfa no. Nti saa time a bɛɛfrɛ no wɔntumi mma na mmom Nyame yɛ adom na ne ho totɔ ne ho tɔ no a ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛba ɛma yɛakan letter no bio de kɔɛ. Nti wɔtwɛn ɛma time so, sɛ time so wamma a sɛdeɛ obi bu a yɛfrɛ no bench warrant no boa, court bɛ issue bench warrant na ma polisifoɔ ayɛ dɛn akɔ akɔfa bɛde no aba court na sɛ ho wɔ asɛm bi a ho ne no ka a ho nna ayɛ dɛn ho nna aka. Na mmom sɛ wosoma national security foɔ Na bɛde atuo ne nneɛma Rambo style yinom de drone no nyinaa ka ho sɛ bɛmfa nkɔ wontumi fie a ɛɛ sɛbe ebi baabi a sɛ Ghana fo deɛ ɛna nika wontumi no sɛbe o wɔyɛ Zelensky anaa sɛ ɔyɛ Putin na ho de drone akɔ ne fie na wei a meka yi no ɛnyɛ NDC foɔ nkwa mebɔ bɛkyi ɛyɛ Ghana nyinaa no yɛ nneɛma bi a ɛnyɛ fɛ ɛtan ɛ kyɛ sɛ ayɛ sɛ yɛkɔ yɛkyi bebree ɛtan koraa nti bɛsrɛ Kwan a bɛfa so no deɛ no ɛnyɛ kwan papa. Na national security foɔ no ɔmo revise ɔmo nneɛma. Ɔmo an revise ɔmo nneɛma na sei ara ne yɛkɔ no tɛm biara bi aba na wɔyɛ deɛ a, mmere bi bɛba a wɔnhwɛ yie a party biara bɛnya na polisifoɔ, party biara bɛnya na national security na wɔnhwɛ yie a aman bɛbɔ. Enti wontumi afom na bɛɛfrɛ no a, yɛwɔ ho kwan sɛ yɛfrɛ no. Yɛ suspect sɛ wafa Ghana biribi a, yɛwɔ ho kwan sɛ yɛfrɛ no. Yɛ suspect sɛ wɔretu gold anaa wɔyɛ illegal mining na wɔresɛe nsu, yɛwɔ ho kwan sɛ yɛfrɛ no. Na mmom kwan no a yɛrefa so no nyɛ kwan papa. Bɛmfa kwan papa so na bɛmfrɛ no. Hmm. Nti ayi nana wo nti polisifoɔ so na nkɛkɔɔ yɛ na wɔka national security sɛ ɛne ne ka sɛ polisifoɔ no kɔ a sɛbi o wɔnyɛ criminal yɛrɛ bi a wontumi akɔku nipa polisifoɔ kɔ ɛyɛ investigation abɛkɔ akɔgye no ɛyɛ suspect yɛ a suspect sɛ wɔyɛ illegal mining nneɛma bi nti no attorney general ɛde kɔ court Na court invite no sɛ ɔmmra court. So ɔne me kyere. Bɛ invite no a, ne lawyers wɔ ho kwan sɛ bɛtwerɛ court, ebia ɔyare, wɔmmɛyɛ naawɔtwe. Na mmom sɛ court hwɛ na sɛ wɔmma a, yɛwɔ deɛ yɛfrɛ no bench warrant wɔ hɔ. Na bɛ bench warrant ayɛ dɛn? Akɔ akɔfa no. Mennim sɛ me mmara a meka yi na ɛyɛ adwuma deɛ a, street, me street understanding of mmara no Yeah, meka yi o. saa Mede pɛpɛɛpɛ. bench warrant akɔ akɔfa no. So saa. Na ɛkɔba sɛ. Bi a sɛ wɔyɛ party bi chairman, wɔnyɛ aban adwumayɛni sɛ ɔbaeɛ no, ɔbɛyɛ chairman of deɛn, board of deɛn, yɛaka sɛ ebi kɔ a wɔawie sika ne ade. Ne adwene kyerɛ yɛ sɛ ebi a ne activities wɔ ɔman no mu ɛɛ ɛɛ ne man ne activities bi nkɔ yie a, ɛɛ court na ɛde no kɔ. Bɛ invite no. Wamma a, bɛde bench warrant, polisini ba okura bench warrant from court na bɛde abɛfa no akɔ. So hunu? Na mmom sɛ ɔkɔfa national security foɔ boys, national security foɔ yi, bɛma ɛwɔ mu sɛ Yɛwɔ binom a wɔyɛ permanent staff of national security, but mmere biara bɛ a bɛyɛ di saa adwuma no yɛ nkurɔfoɔ a bɛbɛnyɛ permanent staff of national security a party gyae ne wɔafa bɛ o, NPP ba bɛfa bi, NDC ba bɛfa bi, ɛyɛ saa nkurɔfoɔ no ne bɛkɔyɛ saa Rambo style no ɛdi saa adwuma no. Nti wo sɛ wɔkɔ a wɔnni any security ayi biara, nti ɔkɔduru hɔ a deɛ wɔn deɛ wɔreyɛ biara bɛasoma no, nti ɔkɔduru yɛ a kitikitikitikiti, sɛ ɔhwɛ TV so a Bɛɛfo wontumi se nya bɛde duro nkɔ. Ah, na sɛbe mmara no koraa ma ho kwan saa o. Sɛ obi fi a wasi no, wonni any ayi biara from ayi bi, sɛ mente aseɛ, na na mede drone akɔ fie hɔ, sɛ drone no nkɔ video fie hɔ, sɛ sɛn? Wontumi no, sɛn na wɔte ase yɛpɛ sɛ ma no sisi mina so, wɔmfa nkyɛ no, menni n'atɛm. Yɛpɛ sɛ wɔyɛ so powerful, so important, sɛ yɛde drone no nyinaa kɔgyina wontumi fie. Dabi! Ɛnyɛ saa, ɛnyɛ. Yɛanyɛ careful a, ɛbɛyɛ kakra no, yaa no yɛn nkurɔfoɔ a bɛwɔ aban mu a bɛyɛ aban adwuma no, bɛde bɛyɛ. Woto hɔ ara na bɛde drone si ɛyɛ Wura Gyekum fie. Woto hɔ ara bɛde bi akɔsi Otigya Aku fie. Woto hɔ ara Professor Kumfi Amio fie. N'ano asɛ bi o, ɛɛ, bɛɛbɔ yɛ Wura Professor Kwan fie. Yɛn kwan bɛfa so frɛ no. Court no bɛfrɛ no, bɛma bɛkɔfa no, bɛde no akɔ court, bɛ bail no. That is the process a ɛyɛ the normal process. Na ɛkɔba sɛ national security foɔ boys nneɛma katakata ba nim, bɛni ID card bi aba awura fie. Wɔ fie ɛna ɛno so 6 o'clock anɔpa wɔn bɛfaa no. Wɔ fie ɛna ɛno so 6 o'clock anɔpa wɔn bɛfaa no. In fact, yɛsɛ ne yere koraa. Aberanteɛ yi a wɔse ayi wakɔyɛ bi wakɔhu sɛ lɔyafoɔ ne gyɛgyefoɔ bi di nkɔmmɔ yi. Enti ɔno sei no. Wei mpo deɛ yɛyɛ deɛ CJ issue yi a ɔtwerɛ letter de ba Facebook, Twitter ne adeade a ɔde bi kɔma ɔmampanin no, ɛno ho asɛm na meka yi. Adanta Kumi na ha ne yere koraa yɛse no ɔnyem, ɔnyem koraa na yeah, ɔnyem ama ne yere koraa pon ne adeade. But Nana deɛ na mebisa ne sɛ nea ɛkɔ so yi, mate sɛ Justin Kodua akeka wɔ baabi sɛ deɛ NDC foɔ de yɛ wɔn nkurɔfoɔ, wɔn nso ba a, the same thing na wɔn bɛyɛ. Ɛnyɛ hu mma ɔman Ghana. Ɛne bi di kan ɛkae sɛ yɛnhwɛ yie a yɛn ankasa yɛakyekyere Ghana. Na bɛka asɛm sɛ kɔ asuo ne bɔ ahina. Yɛnhwɛ yie a politicians yi a yɛasoma bɛ sɛ bɛnkyekyere Ghana yi ba bɛbɔ Ghana. Na wei deɛ ma menka asɛm nkyerɛ wo. Sɛ woanya dadeɛ a ɔsɛ wo a, seesei no vigilante groups ɛne groups groups aba politics mu aba ahenni mu baabiara. Asɛm pa a mɛka kyerɛ wo no, na yɛte okura asɛm yi o, wo deɛ hwɛ nhemfo koraa pii a, hwɛ ayifoɔ tax de abɛdidi bɛkyi kurakura tuo ne nneɛma. Hwɛ politicians, hwɛ NPP, NDC, wokae sɛ na NPP wɔ kuo bi a bɛfrɛ no Delta Force. Delta Force. Ɔmo yɛ afiri ɔmo din. Delta Force ana? Delta Force no baako bi ka ho. Ɔmo yɛ yaa ma ɔmo disarm ɔmo. And I'm reliably informed sɛ Delta Force baako asate organize Delta Force. Because ɔbaa hunu sɛ kwan a NDC foɔ fa so abatoɔ mu saa bɛwo bɛku so abɛyɛ nneɛma no. I'm telling you, nhwɛ yi a the next election yɛbɔ Ghana because kwan biara so bɛ so bɛkɔ akɔ organize bɛ Delta Force. Bɛ reorganize every group bɛ to face you squarely. In electoral area bi a constituency bi a wɔn to aba bi no, wɔn sɛ na party no mu nkurɔfoɔ bi a bɛso ba bɛ wɔn sɛ bɛyɛ akakabensɛm ɛkɔ MP no hɔ sɛ wɔn mmoa bɛ ɛma batuo no ne nneɛma na election bɛnfa mprotest wɔn o dabi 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 saa deɛ dabi dabi mempɛ abatoɔ ne yɛkɔ akɔto wobɛto aba bi akɔkɔ da fie mempɛ sɛ bia bɛyɛ saa nneɛma no wɔma bɛkɔ fie. Afei sɛ na wɔne ne opponent nso kɔhyia so yɛpɛ sɛ yɛman no yɛ yie nti mesrɛ wo aban yɛ tu wie a biara mfa ne ho nkɔ mbɛ ma yɛ nyɛ ma yɛ mmeranteɛ mmɛsɛ yɛ ma ɔna o mate aseɛ san wɔboa wɔhyɛ akyire a organize mmarima a bɛto aba no bi di a bɛbobɔ aban a ne ne nkurɔfoɔ ti kurom nsɛm a nka ɛde ba constituency no nyɛ. And I'm reliably informed saa ɛsei no saa MP no a ɔno no mobilize nnipa yi wɔde arm ne nkurɔfoɔ no wɔn nso ayɛ mistake nti saa nnipa wonyɛ sure sɛ next election ɔso bɛ mobilize nnipa, ɔmpɛ tuo, ɔmpɛ sekan, ɔmpɛ akuma. Enti no yɛsrɛ politicians no, politician biara ni wɔ Ghana ha a ɔyɛ island sɛ ɔnni abusua. Wahu? Ɛnyɛ wo nkoa nko no, wowɔ abusua, wowɔ nana, wowɔ ɔfa, wowɔ nua mmaanom ne ade. Sɛ Ghana ɛbɔ a, yɛn nyinaa yɛsom yɛ dɛn? Ɛbɛbɔ. Enti na ɛsɛ yɛhwɛ nneɛma bi a, nneɛma ɛkɔ no deɛ, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ no yie paa, ɛmmoa. Hwɛ aberanteɛ a bɛkɔkye no naanee sɛ, sɛ wɔde wɔ, ayi, sɛ wɔahu no sɛ justice foɔ bi ne bi bɛdi nkɔmmɔ. Sɛ nipa wo invite no kɔ, meboa. Anaa wo invite no bɔ sɛ national security office koraa, na police CID koraa bɛsɛ wɔyɛ dɛn? Ɛnyɛ national security asɛm. Yɛwɔ police, police CID abɛyɛ credible people a yɛakyerɛ ni bɛ, yɛde binom koraa kɔ aburokyire abɔ bɛ ho kwa amba akɔsua how to intelligence and how to investigate. Saa nkorɔfoɔ wei ne ɛsɛ bɛ invite saa abranteɛ no kɔ pli eh, CID headquarters na bɛ investigate no sɛ nsɛm a wɔɔka no ɛyɛ nɔkorɛ anaa ɛnyɛ nɔkorɛ, video he ɔde aba he nɔkorɛ bi mu anaa nɔkorɛ bi nim. Wei no national security foɔ abɔ awura ne fie, ne yere a sɛ bɛ ɔnyem waako ne tiri koraa yɛ, ebia ne maame koraa mfie a waduru nka ebia yɛmhyehyɛ kɔ akyi ma no yɛ dɛn ɛfiri mu. Enti ɛm sɛ baabi a ɛkɔ no ɛnyɛ. Na ma yɛnfa party sɛm nkata yɛn ni. Yɛyɛ NDC, yɛyɛ NPP, NDC, NPP nti no eh, yɛnka huru bɛnyɛ no eh, dabi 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 dabi. Momma yɛnyaa saa no ma ɛmmoa. Nana, anɔpa yi Sompa FM, yɛda ase. Meda ase, Nyame nhyira wo nua. Yaboo yaba sompa sompa. 90.7 FM. Alright, 27 after 9. Nana Korankyi ɛyɛ Alliance for Executive Director. Ɛna yɛate ne nka. Ɛɛ ɛɛ Abra, momma yɛntie mo so kakra yi. Hmm. Hmm, ɛbɛn den. Eh, man Ghana mu no no. Ɛyɛ asɛm o, ɛyɛ asɛm paa na yɛbɛsrɛ. Yɛbɛyɛ sɛ sɛ ma mmara no ɛna baabi ɛda sɛdeɛ nana wɔkyerɛ n'adwene no wɔka no. Ɔho yɛn nyinaa ɔma no yɛ deɛ nti susu sɛ obi ayɛ biribi na aban n'aba ɔmɛkyerɛ mu Ɛwɔ sɛ moma mmara no yɛ adwuma na mofa no mmara kwan so na ɔtumi kɔ kɔyi n'ano. Na sɛ deɛ ɛkokɔ kɔkɔ so yi deɛ, nipa no sɛ ebia ɔwɔ yareɛ kakra bi a, moka no a ɔbɛtumi atwa ahwe koraa na wawu. Enti yɛbɛsrɛ sɛ mmara no nyɛ adwuma. Na ɔman Ghana deɛ, biribiara ni a ne ayɛ no politics. Adwuma sɛ daa meka, menya akwanya biara meka sɛ ɔman no sɛ yɛkyekyere ne yɛsi na yɛamfa no mmara mu kwampa so na yɛyɛ no sɛ ɔtan Adwuma wura yɛ me bi, nti mehyia ne nua a, me nso mɛyɛ no bi a, adwuma mfa asomdwoe mma o. Ɔman no so koraa yɛnkɔ yɛn anim da o. Da biara yɛbɛtim baabi a yɛtim. Nti sɛdeɛ sɛdeɛ mokɔ chairman so a chairman chairman bɔ mu a wɔteatea mu yi na sɛ ɛsi a no monsɔre NPP fo monsɔre o. NDC fo deɛ biem deɛ bi ɔho ɛyɛ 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 mmerɛ Ɛna ɛyɛ tumi na Ghanafoɔ nso yɛde tumi no ma. Tumi nso ɛyɛ dɛ. Enti yɛbɛsrɛ sɛ, sɛ obi yɛ wo a, na wo nso wo ba na wamfa nnoɔma nsisi nnoɔma na wannwe ho mmienu mmienu adwuma, wobɛyɛ deɛ ɛbɛkyɛn saa. Na sɛ yɛkɔ no saa nso deɛ a, ɛneɛ abansesa ba biara a, obiara bɛyɛ bi. Abansesa ba biara a, wodeɛ bi a, me nso me ba mɛyɛ obi, woyɛ bi a, me nso mɛyɛ obi. Enti ɛno no deɛ, Ghana bɛkɔ so atim baabi ɛtim. Da biara yɛbɛtena baabi yɛte. Enti yɛbɛsrɛ sɛ, sɛ nipa no ayɛ adeɛ a, Yɛma mmara nyɛ adwuma. Sɛ yɛwɔ mmara wɔ ɔman yi mu a biribiara ni amena kwan so. Kyama wontumi, baabi a ɛwɔ sɛ yɛfrɛ no fa no, ɛwɔ sɛ yɛde no fa hɔ. Sɛdeɛ Nana aka yi, ɛkyena bi, security o, ɛna ebi o, hwan hwan nyɛ o, ntaadeɛ no print no, yɛyɛ o adwuma. Bi bɛkɔ akɔfa bi koraa na ɔnenam mu, na ɔno nso de bɔ korɔ, na ɔno nso de yɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata. Enti yɛbɛsrɛ sɛ yɛsusu sɛ wayɛ biribi a ɛmfa n'akwan mu na mpanimfoɔ reto nsa frɛ no a, yɛnto nsa mfrɛ no. wɔ kwampa so na wɔnkɔ na ɔno nso nkɔ nkɔyi n'ano na adeɛ wɔ hɔ no yɛmfa nto ne yɛn nyinaa yɛntena asomdwoeɛ mu na adeɛ yɛ yɛdeɛ ara yɛ Ghanafoɔ yɛn ara nso na yɛkeka yɛn ho a yɛaburu yɛn ho yi nti sɛ ɔkyena biom akwanya foforɔ nso ba ma saa nkorɔfoɔ no adwuma deɛ na ɛbɛsi ɛdeɛ na ɛbɛsi ɔman yi mu na kyerɛ sɛ mo na mo ha yɛn o yɛse asono mmienu hyia na ɔmo reko a ɛneɛ nsensan a ɛwɔ hɔ no na ɛbrɛ nti sɛ ɛkyena mo yɛ yie na Nyame amfa saa ma na agye wɔ mu a biribi si a Na yɛte fam ha no, moaha yɛn, nti yɛbɛsrɛ sɛ wɔmma mmara no nyɛ adwuma na baabi ɛda no, wɔmfa nto na ɛnyɛ asomdwoe, na yɛn nyinaa yɛntena asomdwoe mu. Ɔse tam a ɔmo baeɛ no ɔno no ɔhyɛ hɔ paa na drone no koraa te to te tɔ fie hɔ ɛna ɔmo se ɔse ɔmfa mma ɔmo na mpanimfoɔ bi baeɛ na ɔpanin kɛseɛ no a ɔda national security no ano no ɛbɛpa wɔn kyɛw na wɔn yi drone ma ɔsɛ drone no te hwee fie inside o kyama wɔn ntumi de letter kɔ sɛ ɛnɛ nkɛ nɛ monday yi 26 na ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ na friday no a kikikikikiki ah unity sɛ wo nipa no no ntumi ɔnyɛ me nipa saa daabi daabi okay ɔnyɛ me nipa but Me de adwuma kakra a meka ne sɛ, hwɛ, ɔnte na naka ebedu ebedu baabi no. Wote wo fie a na wobɛhu sɛ kurom ha yi a kurom ha na wɔn manfo ahyɛ wɔn sɛ wɔn national security na yɛabɔ awura fie bɛsesa wo dan mu nneɛma nyinaa ansa na wɔn bɛhu sɛ wɔn yɛ national security service no na wɔn de nneɛma no aduru baabi. Adwuma deɛ ne si kwan sɛ mo de lɛtɛ mo ma invite nipa nipa no sɛ ne ho mfa no nti nyame yɛ adoma Monday nnɛ yi ɔbɛba na kɔhyɛn bi a mo pɛ sɛ mo yɛ dɛn mo bisa no bi a mo ayɛ dɛn mo abisa no ba mo ntoma ntwɛn Monday na ayɛ dɛn ɛnduru na mo asesa cars ne atuo na obi koraa ka sɛ saa atuo no koraa na ekitakita national security service no policefoɔ no koraa na wɔn kɔ mm. patrol koraa saa atuo no wɔn nyi bi mm. nti sɛ saa Ghana yɛ wɔ saa atuo wɔ nyinaa wɔ ase ɛwɔ national security service foɔ aso yɛ mm. ɔho nti kɔhyɛ ne sisi ama ntumi korɔno na wabɔ anaa sɛ dɛ na wabɔ fine wabɔ korɔno a yɛwɔ mmara a yɛde gyina so yɛ dɛn ɛde kye korɔnfoɔ ɛna nipa no so no sɛ ebi ɛbɔne bi na wadi a Yɛwɔ mmara a egyina so yɛyɛ dɛn? Yɛde kye no. Nti saa mmara no, saa mmara kwan no sɛ yɛyɛ dɛn? Yɛyɛ sɛ yɛyɛ dɛn? Yɛfa na yɛ invite nipa no yɛ dɛn? Ɛma ne ba. Na yɛde no kɔgyina court, sɛdeɛ Nana ka yi, na yɛahu sɛ Kyama wontumi, kwaadu sei na yɛde yɛ dɛn? Yɛde abɔ wo. Woyi ano sɛn? Na ɔno nso akyire, ai, ano yie no ba sɛ ɛntɔ aso mu a, then kwan a mofa so a mobɛtake na moayɛ moatake no yɛ dɛn? On. But mo de sɛ nipa dɔm de ayi kɔgyina mo fie na yɛse nsɛntwerɛfoɔ koraa atwa videos nyinaa wɔ na yɛakyi bɛkɔgum. Wate aseɛ? Saa noma nyinaa ani ani hwɛ yi. Nti me adwuma kakra a meka no sɛ nea ɛkɔ so wɔ Ghana ha no, sɛbi sɛbi yɛsɛ sɛ wɔwefoɔ nsa no wahwɛ wo deɛ yie. Na ɛne wo deɛ nipa nsa yɛ dɛn ɛsɛ. Kyena bi no ebi a ɛdale a wanhwɛ a nea ɛbɛsi adwuma nea ɛnyɛ ɛbɛsi no nyɛ. Wɔn sɛ sɛ na wɔka sɛ MPP foɔ mpanyinfoɔ no kasa sɛ nea NDC foɔ no yɛ no biara na bɛso bɛba bɛyɛ dɛn bɛbɛyɛ. Wahunu? Nti saa no man a yɛte mu no yɛkyekyere man ase yɛgu man no. Because ɛnnɛ yi NDC ba power anaasɛ wonyɛ save a, NPP ba power na wonyɛ save a, wo a wote mu no deɛ, wo te mu a wote mu no, woka w'asɛm sɛ nnɛ koraa wonya asɛm koraa de kɔ baabi koraa wosuro. Because wokɔ no koraa yɛkɔdane politics wɔ hɔ. Ah, wokɔ de sɛ twe akɔ wei, ɔyɛ NPP ni. Yɛ yɛ bɛma afia papa. But ɛni kwan sɛ Ghana no yɛ dɛn? Ɛyɛ saa. Wahunu? Nti baabi a yɛaduru no, ɛyɛ sɛ Ghana baabi a yɛaduru, ɛyɛ sɛ Ghanafoɔ mpanyinfoɔ hu sɛ baabi a yɛaduru, saa noma no nyinaa wɔn to agu. Wei ayɛ me sei, wei ayɛ me sei, wei ba so, wei yɛ me sei no, saa noma no nyinaa yɛntwa so na yɛnkyerɛ man no yie. Na makye wo, mayɛ wo sei, mayɛ wo sei no, kyena bi no, kyena bi no, ebia na ade no sɛnea esi te na nkɔyɛ saa wɔ adwuma. Na sɛ ɛdala a, adwuma deɛ na ebesi Ghana. Wahunu? Nti yɛnhwɛ biribi ye. Ɛnnɛ kyɛ ama yɛn ntumi a yɛyɛ yɛ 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 National Security Force egu ne fie yɛate. Ɛba saa na sɛ ɔman no ɛnkyekyere man no ye. Nti mi deɛ kakra a meka ne sɛ yɛnhwɛ nneɛma bi ye. Na nnɛ yi mmerɛ wɔ yɛnni nkaso adwuma mmerɛ wɔ yɛnni nkaso ɛna me kyama wo ɛna me aha nantwie ɛkɔnfoɔ sɛ dɛn dɛn me na me kyama wo ntumi nso koraa no me ne ne comment bi wɔ hɔ adwuma ɛni kwan sɛ as a chairman a wodɛ wowɔ NPP mu ɛni kwan sɛ like sometimes comment bi a wɔn make saa comment no ɛna president ba mi president ba Kumasi a wɔn gye permission wɔn gye permission firi wɔ sɛn otumfoɔ koraa wɔn gye permission firi ne hɔ wɔn abɛgye permission firi hɔ sometimes we don't talk like that adwuma. Wahunu? Ɛna president ba me fie, John Mahama ba me fie a, ɔba Kumasi a, ɛyɛ sɛ ɔgye permission firi me, me wansa na ɔgye permission firi hɔ sɛ, ada kyama wontumi, sɛ na nana kɛn wo nko ayɛ hwan? Sɛ sɛ ayɛ sɛ yɛama kyama wontumi koraa no, ne mu ayɛ duro, because asɛ sɛ yɛyɛ sɛ drone nyinaa de kɔgu kyama wontumi fie, sɛ de drone de kɔtwa ne fie akɔhwɛ, oh, me na no mehwɛ video koraa na mehwɛ hɔ. Ah, yɛama no yɛ popular too much. Si yɛ nyini Ghana. Nti ɛdu baabi a adwuma sɛ baabi a baabi a man no yɛ aduru no ɛsa no mo nyina yɛ dɛ yɛgyae NPP ne NDC fo pa NDC fo NPP fo NPP fo power saa na ma bɛyɛ bɛngya saa no ma no nyinaa bi na wɔn yɛ yɛ sɛ NDC fo so bɛyɛ wɔn so yɛ bi no nti sɛ akɔyɛ sɛ yɛ ba wei bɛyɛ wei ba wei bɛyɛ nti baabi a na mɛka kɔ yi wotumi sɛ sɛ nyame yɛ adena sɛ kɔtɔ bɛ sɛ aban na yɛ a nea asi nnɛ yi bi bɛsi bi bɛsi asi biem Sɛ yɛto ba nnɛ na 2020 sɛ nka nnɛ nnɛ yɛ 2028 na yɛto ba na sɛ nnɛ NPP ba power pɛ nnɛ nnɛ yi a biribi bɛsi nnɛ wɔn te sɛ wɔn kɛɛ sɛ maame na ɛɛ eh, chief justice nipa na bɛyi maame na nipa na bɛde bɛba no wɔn ne wɔn hyɛ asɛm bɔ nnɔma da na bɛde bɛtena so wɔn hyɛ asɛm bɔ nnɔma na bɛba bɛba pɛ wɔn nso bɛyi no so man yɛ tena ase yɛgu man no yɛgu man no wɔn nyɛ man kyekyere o Ghana na yɛgu no yɛgu Ghana ɔhunu nti baabi a yɛadu yɛbɛsrɛ sɛ Ghanafoɔ mpanyinfoɔ bɛmfa bɛnyina nsi fam na saa nɔma wei bɛngya saa nɔma wei nyinaa nipa no ayɛ bɔne a wowɔ ho kwan sɛ wokɔkye nipa no fa kwan pa so na kɔkye no wɔde aseɛ yɛwɔ CID foɔ wɔ Ghana asi a sɛna nana kɛ asɛ bi makɔ gobrokyɛ a makɔ gye nteteɛ wɔn bɛtumi wɔn bɛtumi aba wɔn nkyɛn ayɛ investigation ho sɛ oh wo kasa wo koraa no kyerɛ sɛ nkasa no koraa na woka no koraa kyerɛ sɛ wode turo na turo na woyɛ dɛ wodi yɛn no saa process no nyinaa Na ɔde lɛta kɔma obi, ɔse oh Nyame yɛ adom a me ho dodo me nti Monday mɛba. Ne Monday na ɛbɛba nti deɛ nnɛ Monday nnɛ wode lɛta no kɔɔ Friday 2 days pɛ na ɛda ntam. Deɛ na esi kwan sɛ 2 days no bɛso ɔbɛba. Monday nka nnɛ ɔbɛba. Wahunu? Na moakɔyɛ saa nnoɔma wei nyinaa na afei nsɛntwerɛfoɔ so na wɔn gyina nkyɛn a wɔn so yɛ wei no wotu ayɛ sɛ wogyina ase agye wo phone yɛatam wahyɛ kaa mu. Wode no akwan. Nti ɛwɔ Ghana ɛsɛ yi nsɛntwerɛni ni kwan sɛ ɔkɔ baabi ɔtumi twa video. Meanwhile nso a Ghana ha biara ni ɔni kwan sɛ ɔsi CV sɛ wokɔ te sɛ bi bia ɔtumi twa ne video. Mmara bɛn na ɛwɔ mu sɛ Ghana ni wotwa wo video a polisi nti bɛgye wo phone anaasɛ national security nti bɛgye wo phone. Wahu? Nti adwuma saa hunahuna no saa noma no adɔɔso wɔ Ghana ase dodo. NPP ne NDC foɔ mongyaa saa noma no. Na saa noma no mmoa ma ma yɛnkyekyere. Nti sɛ ɔmo nim sɛ deda na meka sɛ ɔmo nim sɛ ma no bɛntumi nyɛ a Wo de, bɛmfa mma no nkɔma mmorɔfo no bi bɛntɔ no, bɛmfa bi yɛ kakra ma no, na bi mfa ne bra. Ɛno mmom bɛboa, na bɛngyaa no bɛtew a ɔbɛyɛ no, na mfaso biara nni sɛ adwuma. Ok, mate. GPLTU kakra bi na yɛma afrɛfoɔ mmra mu kakra. Yɛ kɛn hwan na etu hwan fo? Who watches the watchman? Adwuma deɛ ɛkɔ so yi, hwan paa na etu obi fo? Sɛ deɛ mo yɛ yi ɛmmoa, enti mo ntwa so. Osu sɛ ɔno wo ba paa no, woyɛ no bi nti wo ɔno nso aba yi, ɔno nso ɔ ɔ revenge. Enti hwan na etu hwan fo? Ehu sɛ ɛmmoa yɛn nti yɛntwa so. Enti ne nyinaa mu no, ɛɛ, ɔman no kita wɔn. Me mese yɛ nkora no ase nkora no adwuma binom koraa wɔ kurom ase a wɔn aba na wɔso nti traffic light koraa bɛngyina mu. Ah, yɛ yɛ obi gyina mu sɛ wɔtwam na ɔkɔ. Bɛnya traffic light mu because ɔkye na nkɔ baabi a. Ah, nti yɛwɔ ho. Ɔda ase nti saa noma no nyinaa ɛsɛ yɛgya adwuma. Yɛ a yɛnsesa yɛ adwene deɛ. Yɛte kurom te kurom ase traffic light bɛsɔ dasani bɛtwam. Na ɔte sɛ oh oh wei kɔ kan asɛm ɔse masa frɔ. Hmm. Because ɔnim sɛ ɔde ne kɔ police station a ɛnkɔ baabi a. Nti ma no yɛhyɛ ase yɛgu man eh, no. Yɛgu man no. Me Ghana de me sɛ de meka yɛgu Ghana. Yɛgye kyerɛ man. Ghana ne yɛgu no. Na ɛbɛdu baabi no sɛ na meka woto dam ma na bɛbɔ awura hɔ. Bɛba bɛsɛ yɛ National Security Service. Wobɛni bɛba wo eh wo TV na wɔn nyina atwe kɔ. Wo nko wo mpa. Wo ko ayi kura wo box atɔ bɛfa ne nyina. Na bɛatwerɛ sɛ next time. Nti saa no ma no adu sɛ yɛgya saa no ma no nyinaa adwuma na yɛma yɛni da hɔ. Na Ghana na yɛpɛ sɛ yɛkyekyere, yɛkyekyere Ghana no yie. Na Ghana no sɔ apa ma yɛn nyinaa, na yɛn nkyirimma na yɛba no, nea yɛbɛyɛ ne yɛbɛbrɛ. Hmm. Obi antu obi afo. 0598994994 0598994994 anaa 0502057003 wobɛtumi afrɛ na nso wode wode aba atame ba hɔ na wakyerɛ w'adwene de afa GPLT.